Woma ewo central region asem esi wo no abayua yesi wo baba wo wenye sika so to de bia na emama no ya ma yensa ayede esifom abayua wanya eye 16 years wakohye ne boyfriend dem niema eden ne ma wakohye boyfriend ne dem niema tese wanya broken heart kakra was you di eye 15 years which is 15 years no and abrantie best se ne pe na epe no kra no wo patches wo nyini ye nti wo nti ase ma no bra yiye biara na obra ne so na dwuma wo ye no wo ye nikanika goji oyam goji tina je se nkrofo mole no wo yam na kakra no wakoti kakra kam tsa da sa na te so wo de fa girl ya wo ne nete wo matena eye goodi 1 year na te se 16 15 se wo benya 16 years na esi aniema wo de ba ne hwa wo hwe ne promises wa hodo a do support the man ni nyina no sesi aboy no emfa mba bie na ni nyina mu so boy na abeka kire ne se sesi ade wo pese wo ne ne jai tintuntan obi amfa ne kwane o pese wo nya no wanya yenti no obi ampa ne ba bi nkotana abawe ti se broken heart no odin pa e bi a chi broken heart e bi nchemi da pese bi chimi na mhwa ade abawe se broken heart a tene dia what tete bre ya kosi ni nikanika ahwe wo na wo ye adwuma no wono so fa kire ko ni dem akofa mantis ni petrol etwe da to ye abrantie dem niema wo hye ni nyina dwere ben ya kire dem ho de ye twa kire wa eye awerehosam a wa hye niema no na nyame ncha de ye nya eye ababa wonya 16 years ene ne kunu no ne boyfriend no wo manka so wo mo ni mu nsam kwa ye fa so a eye sa niema nyina aba no tie membra sisia ya sam papa ana esi ewo mfantima mensi no mu mankesim blono ba kwa ye frɛ no new nkusukun ɛhɔ ana saa ayerafo samwe esi enbra anopa bɛyɛ no nso do kɔ no wɔtwe no mu ana saa asam no esi ye nti ampa di American centrofo ekɔkɔpie mu hɔ ekɔkɔdu hɔ a ye no kretodoro sɛ ababaawa a your friend Rebecca Yomi wedding fee do nsia only abrante no so wedding fee be edunu enum na on ne twempra no so your friend Samuel Agbeli ono so on ne twempra na ho na nansen enum no na ne bi Samuel oye chege no ababa wa na man won say de oye no ompe ano na abantie no so kɔbɔ mu kaka kyerɛ ne sɛ ayade a ontumi ne no entoa so wɔ mprankyɛn no so bio ano no mu na ababaawa no so ɛka kyerɛ sɛ mmerɛ a ohu no no na ɔyɛ obi osua adwuma na ɔka kyerɛ sɛ ɔmpene na ɔtwe na aberanteɛ ne taataa no saa ɛhɔ ɛna ɔso ɔde n'adwen ɛkɔ kɔkɔ maa no afei deɛ ɔde n'adwen akɔma wo a ɔno no atwe mpra bɛyɛ afe baako eko abosumi mienu ntemu ni na osi me hwɛ de we a wote no a mentumi no entoa so ababaawa no a wadi mfie bɛyɛ edunsia a yɛ frɛ Rebecca Yome ɔsta ɔntia seda because wo pɛ me no na me mpɛsɛ mɛpene na wafɔ so mia ma mate ase ama wo na nɛ wo ne me ayi bibi awie a wo mfie me obi sɛ ne sika o mfie no ɛhɔ ana ababaawa no daade no ama ne sika na ɔno nso ne te dan no mu na ọsị saa dị ofi dan no mu na nkọnkọ pẹ baabi na ntena na onsi adwuma ababaawa no nso daabi me na ɔte dan no mu dada ade ntina me mfira no ne baabi a ɔkɔ akɔtena saa deɛ a ɔne no ɔbɛtena ɛfaa no ɛna aberante yi efie sɛ ɔkɔ adwuma ɔyɛ kɔmmail operator a ɔyam nikanika a ɔyam aburo nti ofi hɔ no kɔ na ababaawa no toa no wɔ adwuma mu hɔ sɛ nka ɔkɔ akɔgye top money ɔkɔyɛ aberante no sɛ da oni sike bia wɔ no ho ɔde bɛma no ɔhɔ no na abadane abufuo ne ɔham nti ababaawa ne baa ya ana ɔno ɔbɔwura dan no mu ɔhu sɛ manches ɛda hɔ ano deɛ ɔpato ɛyɛ mpa na ɔmo dan no mu no na ɔno deɛ ɔmfiri hɔ na ɛdan no mu titɛtitɛtitɛtitɛtitɛ egya no ɛhyɛ ase sɛ ɛforo ɛsoro na abɛyɛ ne bere sɛm paa amanfoɔ hu no sɛ wɔn bere no wɔkɔ kɔpie mu hɔ no na agye nsɛm na wɔsɛ mfrɛ fire service hɔ na motumi bɛpie mu hɔ ampa mo baayɛ no ansa na motumi edundum egya no na wohwɛ dan no mu nneɛma nyinaa ne fridge ne mpadua ne TV ne standing fan
ceiling na ya dia acid drobe kra amunya enye bi ekra no motumi asante ono no omoto mu safra kwesifo no mbafa baba wa no ahese na baba wa nya dia opese oka no kre enti amwe eposifo no de ne koye no na mo sha ase sa moto chi no ansa na oka no kre na asama ma bo no tofin o trip sa pepepepepepe odi atyen say na branch eye Samuel what to me at the aye no ampese obane no betre bio afa so bi se ni sika bi a ampese odi mama ni bio nti what to me odi eja adi ato ni den no nti ohima samuti ya de asi ewo mfantimai mensin yimo gaye mankesim no ono na metumi akyerem kakra adi akyerem nti de akoso no no so adi awrafo sam adi ablanke sabre police phone ka ya de betumi akyerem nanso on the do what in Tanya, don't bet me than atum, and see Abusiafo na the attendance of winning as well. Sabi, I run for and see a mama Necano acquired in Ahmed Yamon, one castle homo, and see I want to share that Tibia a bay if she after I'll bet to me as a Saint Tano pay your cocoa team hono. Na ababa one of our no see community and como and near Abusiafo and near family my own table hono. Now you know more Edin Coma. Yo, boy, sir, Afinian one in Nante Yadia. And your fa quadanu 16 years, not on room film pa. I was one your Bemeshia into a defiling on yes, sir. Some film monetia, met me, I say. I feel I couldn't tell me any day. Now met me was Abiana Colanonia Bay. And say do illumino, no, shall say, Tatano, because I said, now, Baba, one, no one say. Now open on penny, open on printer branch no the force say on tramashe no on trayantina mesho ono so de na dwen command na akwa ban sai adofo na chese no so eno na baba wen Rebecca wadi 16 years ono so de nkyere mu atodwa tie nan ojitu another one jintu no so do ojitu na obisa mo so da me bet na another minute no so minute na boy na nkasa if you want say me so edwuma na o simple abro 1 week man jantuma na so otam na me jitu ma nti enye da ono na asementi obopa me fifi wo na me se ono de me dia se ono ni date na me ni date nti na obopa me fifi wo da no de ye ntwe date na do na me nti na efi na me so me nti ono oha no obisan ni na bisan de nti ompa memfifi o ahomachi no Wednesday ahomachi no luko edwuma me na obisande nti ompa memfifi o anada menti fi o me so edwuma ho na meti de se opedo opa mementi se no de olba me da nane nti ompa mementi no hu abufu na me do ko shi dan melu mo me so la na de no ba mo me hu manche so na me luko bo egeti na me so je me do tuba no do nti we en my sorry na me mpo me nem da nyama no ba shi o kasita nti ala mi amalo mo nti boy no fanchem onye bi onso ma bago mi do nti misro mo fanchem mbusa fo na mo fanchem na mo nja is time mo do nti mpa mo cho nsi bi oda so pe boy no pa cho da mama mi aboka ni bi ni ye kwe tua makra